Ago mpenifo ene yewo Abiriw Akuapem or saying kese oja hoho den na area wa ha you ye ba bedi bayire imprempi no bayire foforo no eba na unhu tumi se obedi wa Abiriw asase se wa brea mpenifo nya amane ne amamre ese fata you inti imprempi no se obeye sa amane ne amamre na wodi kan kopo mu mpenifo po mu ko bokwan ba na bio bayire amane ne amamre no imprempi no ejina adedifo nya akonfo so Mr. Watiase, na konfo a mprempi no esanjira na nanso pa ye bosompra konfo ono na mi na kyeremu yi nti ene yekobo kwan wo mpanifo po mu Mr. Watiase na mprempi no wokopo no ma na wonu tumi se obokopo no ma akotwa mfoni nti me kyerem bre a ye fi po no mu eba Abiriw Akuapem kronim no abaye amane ne amamana eka ho na de chia na eba kofa bayire no afi po nim aba nti mesremo mijam wo ha na yenhwe na esiye wo bre a efi po nim eba na mijam wo ye mesamba biem abekyerem amane ne amamne na esi wo bre a ye fi po nim eba Abiriw Akuapem no mena ne mgbe mabingi be he One hero. You mri nana Abiriw Akuapem ahemfo no echia akonfo na oba bayire afahye na ase no you emom ye wompanyifo nanso edu bayire afahye di a na amamene ne amane na obeye no emu fana gina akonfo no ya dadefo no so Mr. Watiase na Abiriw hene oje ahoho kwa mehine ku autoso abien echia bosompre akonfo no pe bere a ode ne nsa to no nsam no na bosoma na tumi no ebe wuru akonfo nim Mr. Watiase Enti eba ne sape ne wo se wosesa ne ho Mr. Watiase you ti ha na wode ntoma fita akata wo ho wosesa okonfo no ho e wo ho Mr. Watiase you nti mi jamu na ehwese ne a esi wo honum Amango
You into ya ha na Abiriw hene oja hoho Akuapem hine ko to so abien suma chiamisi on fashion up ni ogwan na obodua ni mu ho no you on fa mbra dadifo no na on fa ya amane ne amama na esefata na dwumadi no enhyase ya hyase de dawo na mu ne eba be ye wo ha no on fa fashion up yi eyi apa ye frɛ nananom na on beta wo achi mi so so wate ase ntimi jamu ne nto aso mabuye monte amanda kwasi atabota ko ya ige ni eba nyan jobo eni sambo deja eni ko eni bo ni ready bele essas active for moda estão nossa active no minha neca se sei one more like okay man Bien pampa. Bien pampa. Any nation bread. na woyi apaye no ema nananum wie a nsafufo na wodi yi apaye no wodi bi kan wano na afede waache bia ma konfo no na nkae no waacha ma ahemfo no me sure what as you nti yenhwe na ento adwumadi no so
na ogwan na ohene disuma asen fambre adedi fo mfanya amane ne amame na isefata wodwuma dinase no na afei ansa na eba bekum no na ansa na ode sekan beto ogwan ne mremu no na wo se woposa enwura bi mese wate ase na abere na adedi ne posa enwura no hwese ne a wogina ho no ma ode posa enwura no ode ne nsa ahye ne nantem se wate ase enye bibia na yekere ase nti eyi de mintimi nkere mo ase ne ma bi wo no ma ehia asekere anan wo se yekere wase enti nana obekum ogwan no na ogwan na obekum no so mintimi ntwa nkyere mo efise mitwa na mikopost pe abrafo no beka se otia wo mbera se yekum emoya onim se eya mamna ne amane na eye nti mikopost pe obetimi a block video no mesra wate ase you enti na wo se mi camera ni fiwo nti yehwe na esi wo ha anase na esi wo eyi achi Abenetio, my baby, na bria nana dwumadi ne koso no okonfu bi anana oho tumi anase ne bosom no besi ne so eba ne sape na wone ye nyina asa eba ne sape na tumi no afa ni padua no didi ne dwuma meso sawate ase you nti eba ne sa no na ono nkasa yiyi ne ntade na na ehye ne no na obeworo no mpo na woso ne mu eba ne sape na wo se wo ye ne ntem de ne kɔ biaye wo se wo sa ne ho no na wodi tumi na afade anase bosom na afade ehye no you na fein ansa na konfona kwasesa ne ho aba na mprempi no tumi no anabosom ni si won so saa won se wutwa won foni a obetimi abɔ phone na o camera na to action ntina ha na wo se meditate ntia bia wo hwa ebetimi awo so kakra na wo de acheme inwura na adedi no posa ebere a oba bekum ogwan no sa inwura no ni nsu no ode bedwira bedwanim me sha wate ase yiu nti wo ho bidi a wo ye den nsu no bi beka ho
afi de bere adwumadi ni bana wie no ye tete wo ehu ya na se tumi bia ko Europe ni bi mu opagya na not nase opagya na not nase afi de odene ba bidwanim afi de okonanim na wa bana achi okonanim na wa bana achi na afi de awie no akobam bosom pra konfo no obam no afi de unse tumi no afi opanyinim mesasa wate ase afi de ho no panyin no kwotena bia ya na ote kan no afi de osha akora ayemne you wa ayemna mpa tumi ne bewura ni mu no eyi tumi ketowa timedama se me show subscribe ya bo subscribe say Facebook ne TikTok nso no wa follow ene me de nto aso no bebremu ena amane na amamne ne de ano odin nti me show say me de tumi pe na wa behwe amame me ne pe ngben Maadi se ni besak na buto ni amani atenya ni betuna to ni amobabo a eni bo ni befio ni sabi senga efo se twa na ko beba am beba ni ambache no a che be da tubuto ani sambe o